Opemsuo ya Asantehene ane ɛho nneɛma nyinaa no we nyinaa kyerɛ na no pepe si TV ne yɛhwɛ yama kotokɔhene ɛnhu saa nneɛma we nyinaa kwan bɛn ne fa so a na nanamo ɛtenetene no wɔfa kyerɛ no kwan na ɔmoboa no sɛ bi ne wɔfa de ne wɔhu sɛ daakye bi no sɛ nananom ayi akyɛnse wɔ Asantehene ɛyɛ Barima Kwaku Dua ɔbɛforo abanwa ti na kwan yɛ de ne fa so nyinaa yi ne fira himfie sɛ mu manem be baba himfie ha saa ne saa nneɛma ne nyinaa no pɛ yɛn sɛ wura mu biom ne yɛhwɛ na yɛntie nsɛm a kotokɔhene kaeɛ no mu duyie na afei abadwafo ho baabi a ɔmode ɛfa we nyinaa kyerɛ sɛ bi yɛsiesie no soronko yɛtetee no yɛde ne fa anamɔmpa so Sabi di wofa Asantehene prempe the second sabi ni nua panyin na apokuare ni nyina na yetete no kakra ana bedru se bra kotokɔhene efro abanwa nti yenwuram ni ehwɛ nsɛm a kotokɔhene ɛkaayɛ afei yewia na yakɔ abadwafo ho ne yɛde ne ho nsɛm no asi na nyame adom ɔkyena yewuram afia pema hankuna du okronkron sabi na apokwa no anu nua panyi kɔ ne krachi na sabi ye pe obi manafro abanwa no di Asante anim na sabi nhyehyɛ ye pa ɛde ama Asante agina na ye bɔ Barima Kwaku Dua din na ɔde no kora ne mese nyame adom ɔkyena ye wuram ɛwɔ hɔ nti ye wuram na ye hwɛ ntie bi mu na bedwafo ye wuram ɛmfa ɛma yɛn zone asidane ayiye ne de manyame enedai zone tumfo se asidane ayiye ene de manyankopon enedai zone se meka me a metie se ya ye wo me a tumfo so wo ka ono otie se ya me papa pe emma anti owo me nua me di na chi na no so won pa ne bi wo gya ya ware papa se papa so won papa pe emma anti na nko so won ware bi owo ne nua odi na chi no sa me na nko pe so gya awade ti ono na ebo mama ne se me ofa Asantehene a wo osajima prempe na kwa mchitwe en wo ka chen se fi ade me pe mi nya nti me ma wo nya no so ono na bo na mane no ono ne ofa wose no ofa na kwam twudwe ena ka kire nse wonyai na de wo pe no onyamai nto wontra ho so enti meni menua ye mote kakra nti ma woni ni nua entam ete kakra ansana me ma mesa ko ya ye de wo me ansana ne ma mesa ko awade ase ama ye de wo no owo me wie ye no wo sa ka kire se bo akira nkwa wonyai de o ye no nti aware no mintimi so ne ma me wo no wie no ka se da bi nikunu dia waye no onyai enti awade no ontimi no se me wo fa ka chense fia de me pebanya enti wontimi agai sino wo fa Asantehene na pa mtutwe e ka chen se dia wo pa ne nsa aka enti se obegai a akakwanda ho eno nti e wo me be mfie na yachi sintufo se no nti e wo no be mfie na yachi na odme ma me wo fa sabre wodi hian ne Bonsu efe no heba mensa bonsu na ma me wo fa sa me no di hian ne wo hene ba mensa bonsu ye tie me de me koma no tie no e de koma no se wo ne me wo fa na hyehye ho sa se no ne wo fa na hyehye ho sa na me wo fa mpese metena ahimfie ni adehyesem bia mu na no fa mpese betena ahimfie ni adehyesem bia mu me wo fa na fa me se ne ba ne bibia ti no fa mensa bonsu ne fa nse ne ba ne bibia me ko ye no ne ba be ma o afodo cheze o se me nam di na chie no obi anim ti me enani nyina nam so nam di na chie ti ne ba ka so ne di na chie ti ne ni nyina odwen se on ne di na chie ti ho na me ko ya me nyina wo de me ko division school hwe me a ti ho na okotena o tete no de ne ko school nyina ne ya ma me ma manhia kura ye mpese me hunu ho menhia kura no na wo fa mpese o ba ho mpese be hunu ho me ma me owo me no obe efie wo ashtan wa ne ma oba te se obesra ne nua bema se ne ma me oba mfie wo ashtan wa oba so oba besra ne nua ohene ba hia hene wo ho na ofa
na Asantehene de ne car besio ni afro se bra be serve no bra ne be serve no so oba no abuza akwala ne hotisen wonka hwe ntimi nso minni no no for Asantehene oba what ne car besio se nya afre no bra ne be serve no akwala ne hotisen on so de no onim no enum ara na division school ewie ya ye ko secondary school so enum wara and division school wie na to so be ko secondary school me ofa ne me akọ san ho am ya me prospectus Prempeh College ya me prospectus nyina de ama adonti hina otiso eni ma me wototo me ne ma ama me tumfo se wanya Prempeh College ni prospectus ye de ama ye toto ni nyina adonti hina otiso se eni ma me e na ototo ne ma ama no me wo ho ada ko ba ya was school no wonko ho bio me kope ba bi foforo ama so wa da ko no aba school no onko ho Prempeh ho no onko me kope school furu ama Prempeh College nso ya ne e wa stam me namfo wo mo edi e ho no mo kronti ye nyina so ye pese ye ko ho se Prempeh College de ye ne enim se ashtam for hopa ne bebre no moko nti na ne namfo nyina ho no moko na ko be wa ke wa asafo agei makado abrapo kunum nyina wo mo ho no mo nti enso ashtam ye no nti ho an ye nyina pese ye kro asafo agei makado kumna poku wo mu nyina ashtam no mo nti no nso no ope ho Prempeh na nka akọ ye se o se wonko ho ye se hwiwi oso na me ko ye se na onim de o ye nti wo se ho no wonko se hwiwi oso na me mo akọ eno so Mr. Osain one na ye headmaster one na ka chere say na dam for disciplinarian be ya transfer no from Pokuare course se hwiwi oso nti ho no odem beko se na dam for say o se there be on no headmaster to kan say there be na dam for bi e wo ho a ono ne titiye no eye pa nti ho onko no onko titi no se ni nyina no ne wo fa wo manhia na e hyehye ho sa se ni nyina o nyina no ne na Prempeh na o manhia o mo hyehye ho sa o se hwiwi oso hine ye meba enti fa no ko bibi hia no ono abehwe no se hwiwi oso hine ne ba no fa ne ko bibi hia no a behwe na ma na no na mde na mo a mede wie school tumfo se no de na mo a o de wie school no ewie na menua panyin so aba tumfo se o wie na ne nua panyin so aba no ko bona mane se wanya admission wo IPS wo so ko ya accountancy ko bona mane se wanya admission wo IPS o pese ko no ko ya accountancy aya accountancy and was in crying there and you kwa fa no fa asavoache ne papa nua asavoache wa engineer nti wo wia fa no koma na bibia hia na wahwe no so crying there o kwa engineer asavoache ne papa nua fa no koma no bibia o behwe no me kwa asavoache wa meba na me mame ono anpa tieti wo sebo nsusu ba en wo se ne ma me mfa no na ya me so ma hwe no ansa na kwa asavoache ono an ma me nua bunsu o se da bi ma me so me fa no tieti ma me mfa no na me so ya ma hwe no tie no wie yansa na fe me kwa abrochire se me kwa akosua akoto wo nyina chi ansa na yewura wo ko amanone o ko abrochire akwakoto ne dusua so me kwa abrochire nso me nua afodo ho na mkoe so o ko abrochire so ne nua afodo ho na o ko ye ena na aboadu nso na je metra ya me ko adwuma ni school nyina wona je metra wo na akwadu so na je ne tra o ko school nyina o je ne tra wo tani nyina na akoye hia hene ho nko a ba ni nyina na akwakoy ohine ba hia hine ho nko a na ha de me ma me ho de me nim ho na ma ne ma me ho de onim ho na ohine ba hia hine efa no ho nko a na oni eno akire yansa na aseme nyina beba enne me beduru ha nei ni nyina chi na de ko so nyina ko ye nyame nhihye wo ye enne Ebenezer de oba beduru enne ye wura mu ni pa bebre ba ba dofo aba me teacher bi o kire made class ye wo class 2 Miss Rosa si aduampe me hu no wa ha sesia so wo wura mu wo ba ni teacher o kire na de sia tu Miss Asesedua wo hu no wa se mi wura mu a me hu no so tumfo so wo wura mu a wo hu so wa se o kire made wo class 2 tumfo so o kire na de wo class 2 na me no na mani age papa ene wo hu no so wa se no na ni je papa ani nyina na ye de nemo ebeduru ha sesi ni nyina na kakra de nemu a wa beduru asisi e ahaya meti sesi me wo fa no wo modie no mu hunu ye nti wo mo ye sa tumfo se ha wati sesi ni wo fa no e de no mu hunu ya nti o mo ye ni sa na ajima Prempeh de se ke de no hunu ya wo ka se afia minya de mepe na ajima Prempeh de se ka wo se de no hunu wa kan se afia minya de mepe no ami wo fa me se so fa me ono an discipline bi on tete me no ba be chinsu fo ano so discipline ono an tete ni bibia eno na nemu a
yɛde abɛduru ha. Nwara ɛna ɔnam mu a ɔde abɛduru ha sei. Tinei sɛ yɛka mfie aduɔson na yɛka Asantehene a ahyɛseɛ no saa na ɛteɛ. Ɔtumfoɔ sɛ yɛka mfie aduɔson ɛnan no a ɔka ma obiara te ahyɛseɛ no baabi a ɛfiri a. Nti naaseɛ no yɛde mma Nyame a ne yɛhunu sɛ mfitiaseɛ no yɛyɛ sɛ yɛmpɛ sɛ mɛyɛ mo adehyesɛm ayɛ kyerɛmodɛsɛm. Na mmom menyɛ ne yɛntete me yie na kyena bi deɛ ɛdi m'anim mewɔ fa nko a na ne wɔnim ade koraa wɔɔka. Ɔtumfoɔ sɛ ɛnɛ akɔba sɛ aba sei a na ntete a yɛde maa no ne wɔfa ne wɔnim deɛ ɔyɛ ama no nti na ɔhwɛ yɛ ama ɔde ne fa mu a wabɛdu saa mpempisi. Nti wɔn mmienu na da biara mede ayɛ yie ma wɔn. Ɔsɛ wɔn mmienu sɛ ɛbɛyɛ a wɔnyɛ tirimode nti wɔn tete ne saa no nti ɛyɛ yie no na ɔde ma wɔn. Yɛbɛduru ahenni mu deɛ 20th 21st of March. Me free nkran ansa na meba ansa na yɛbɛsie me nua panyin. Tumfoɔ sɛ ɛba ahenni mu a 21st of March 1999. 1999 wɔfiri nkran ɛde aba Kumase abɛhwɛ abɛyɛ ne nua panyin ayi. Me nua Kwasi Eson Sam Jona Kwasi Kakraba a yɛfrɛ no Sam Jona wɔwɔ ha. Ne nua Sam Jona ɔwɔ ha sei. Ɛna me nua Alhaji Yusuf. Ne nua Alhaji Yusuf. Alhaji Yusuf nso. Alhaji Yusuf nso so. Ɔne Nana Pra wɔn na ansa na me betumi to aba Kumase sɛ yɛba ansa wɔn na ma me sika egu bag ma me de beduru Kumase. Tumfoɔ sɛ ansa wɔn bɛfiri nkran aba no wɔn a wɔbɔ mu deɛ wɔn na ma ne sika ansa na wɔde firi Sam Jona ne Alhaji Yusuf yɛma ne sika wɔde firi nkran a wɔde beduru Kumase. Na wɔn AGC plane de mbɛsi wɔ Boase. Anso hɔ ara ɔma AGC plane ɛna bɛsi na Boase. Ansa na me beduru Kumase anadwo. Ansa na anadwo no ɔba beduru Kumase. Eduru yi ansa na me kɔkyea na Asantehene ma. Ankyerɛ ansa na ɔkɔ akɔkyea na Asantehene ma. Ansa na adeɛ kyeeɛ yɛnua panyin yɛde na to mpam yɛkɔ ma yɛsie no wieɛ. Ansa na adeɛ kyeeɛ ne nua panyin tumfoɔ poku ware ne yɛde na to mpam nkɔhwɛ ma esie no. Ɛno firi hɔ na afei ɛtoa so ma me baeɛ. Ɛno efiri hɔ no na ɛtoa so amanneɛ no yɛyɛ ne nyinaa ɛma onya akwan a ɔbaeɛ. Nti na yɛda Nyame ase a na saa na ɛteɛ. Nti sɛ nnɛ yɛde aseda ɛma Nyankopɔn a ne sɛ saa ɛna ɛteɛ ahyɛseɛ no ɛna waka kyerɛ. Na ɛbaeɛ nso ɛtoa so nso mekyiriyɛ mahyia ɔbaa papa mekyiriyɛ mahyia ɔbaa ne kyiriyɛ. Ɔtumfoɔ se ɛbaeɛ so ne tiriyɛ wɔhyia ɔbaa papa ne tiriyɛ wɔhyia ɔbaa ne tiriyɛ. Ɔbaa ɔnyɛ niberefoɔ. Ɔbaa ɔnyɛ aniberefoɔ. Ɔwɔ te mama me ho nipa nyinara. Ɔwɔ te mama ɔtumfoɔ nyɛ ɔtumfoɔ nko ne ho nipa nyinara. Na me deɛ ne hia no. Ne mmom ɔtumfoɔ deɛ ne hia no. Nyame adama ɔno nso aka ho ama yɛde abɛduru baabi aduru. Nyankopɔn adaroma nso aka no ama abɛduru Opemsuo a yɛduru. Sɛ meka sɛ meka Asanteman nso deɛ a. Ɔtumfoɔ sɛ wɔka Asanteman nso so deɛ a. Yɛ Nanan Mampɔhene wasom me abɛpem na adwabenhene me nua ketewa wasom me yɛn nyinara yɛgu so a yɛsom me bɛpem. Ɔtumfoɔ sɛ ɔka Asanteman deɛ a nananom Mampɔhene ne nua kuma adwabenhene nananom amahene aberempɔn wɔn mu nyinaa yɛasom no a budusa mpempem. Yɛne a mebɛto yɛn manso nkwantanhene adwabenhene adeɛ yɛfrɛ sɛ Mampɔhene aka kakra bi na yɛatoa so afoforɔ aba nyinaa nso de dɔ ɛtoa so. So wɔn a wɔbɛto mu nyinaa manso nkwantanhene ne onua ne nua n'adwabenhene Mampɔn wɔn mu nyinara wɔn atoa so asom no abudusa mmiri. Kumase mpanyinfoɔ nso yɛn nyinaa yɛsom me kama. Kumase mpanyinfoɔ nso so wɔn nyinara wɔn som no. Na nnɛ adeɛ baako a mehu yɛ ma m'ani gyeeɛ mewɔ faasefoɔ ne me nananom adehyeɛ no wɔn mu na mpintin a yɛka nyinaa wɔn mu na na ɛbɔ. Ɔtumfoɔ sɛ adeɛ baako a wɔhunu yɛ n'ani gyeeɛ na wɔfa asefoɔ ne nananom ɛyɛ adehyeɛ no sɛ na tete na wɔn yɛ no wɔn mu ara ɛna kura mpintin a wɔn bɔɔ yɛ wɔn de twɛ mu ase. Mpintin a yɛde gye ntaataa nyinaa wɔn mu ana bɔɔ yɛ. Mpintin a yɛde gye ntaataa no nyinaa na adehyeɛ no a ɛna bɔɔ yɛ. Yɛkyerɛ ɛdɔ a ɛwɔ nkɔlaa no nyinaa ntam. So Ɔtumfoɔ sɛ wɔkyerɛ ɔdɔ a ɛwɔ nkɔlaa no nyinaa na adehyeɛ no nyinaa ntam. Na yɛte a yɛde nnaseɛ ma Nyame. Ne nyinaa basi a na ɔsɛ yɛde nnaseɛ ɛma Onyankopɔn. Nnaseɛ deɛ yɛka sɛ yɛka yɛnwie. Nnaseɛ deɛ yɛka sɛ yɛka yɛnwie. President Kufuor
Efrin Colabrim no wafa no name aba bedrune. President Kufuor, if you collaborate for our now be samri. Oine na Afrima and also I have a chief of staff also mam quite man papa see you say there be any ekoda also on ba Frima on so I say mam quite see or say see yourself nyina see prokran one. But see yourself and no assistant more or pefratam for kwa. I say about no assistant no Enti omunyina na ne wa hai. See you for us in omunyina na wa say. Na kwa dumia me de nyina me na me bibia. Ono so wadi machi saa bepem ne. Na kwa do wadi na chi saa ono an bibia no wadi na chi saa abekasa me. Nansa na ade aye nwoma se ni gaga manche. Nansa na ade aye nwoma gama nche. Wasima ba frifia da so obetame nchen ama yedi yaba sorry. So feeling cry waba betra ne nchen efrifia da abekasa amre so wotena sei kopem se ena asori yebeba na wi. Oba me aya sorry yedi ayino so aye bodwa no so obesan aba. Oba ama ya asori enso hara edwabo na kasa eye nyamboa akoside no kosede die ni susu no obeba. Nyina ye enase na yedi ma obia. So ni nyina ye nase na de nyuma Onyankopon. Na titru masofo pa bobo Methodist 4, Presbyterian 4, Anglican 4, Roman 4 nyinara yenya me muda da biara me na sofo otiwe yi omu onso sa waya no ono so aba no ma bebo mpa ya ma me dada otumfo se na sofo ono so munya ne muda Roman 4, Methodist 4, Presby 4, Anglican and na sofo otiwe omunya mre biara mpa ye enomboma no. Na se chene se mpa bon kwa ne nyame na betumi amma ye sa adwuma me ye. Se na se chira ne se mpa bon ne Onyankopon ko ara ene betumi amma na ye adwuma wo ye. Me mfa me ho ntu nipa so. Otumfo onfa na ho ntu nipa so. Me nyi nipa ni se no no betumi aboa me. Onyi nipa ni se nipa na betumi aboa no. Dise nyame nko a. Dise Onyankopon hata so nko ara. Nti eno nko anso na mesre mo se da bia monto aso mompa. Nti asofo eno nko a na otumfo so osre mo se da biara mo ho mpa ye ma no. Mfi aduonu no mu emu nsem ewo mu no wo kasa wo ka. Mfi aduonu no mu otumfo tena sikadwa so no emu nsem ewo mu no wo kasa wo ka. De enwono de ede ni nyinara mahunu bi. O se de enwono de ede ni nyinara wa hunu bi. Entwato so nyina mahunu bi. Entwato so nyina wa hunu bi. Enimu nanso ye kamate ni nyina. De enimu nanso ye kato no so ni nyina wate. Nanso mama na anya asem da. Nanso ama anya na asem. De me ma ne ye masem ne nokure nko a. Ne mom de o ma ne ye na asem ene nokure nko a. Na me da nyame aso so ma me hwe nipa anim nka asem. Da bia so da nyame aso mo onhwe nipa anim no onfa nka asem. Na mom onhwe mu na me mfa nokure nko a. Mo onhwe ni mo o ma na kokoduro no onfa nka nokure nko a. Zanza baby odi me atren sika dwa no awu sika ma me nti me hia wu sika. Fi se baby Nyankopon na atena no sika dwa no ama ni sika enti o hia obi a sika. Obia ni wo mfi aduonu num ni ame ba ye obetimi agyina baby aka se wa bre me aska me nka asem ma no. Mfi aduonu motumfo betena sika dwa so yi obia no obetimi agyina baby aka se ma obre sika so won kan asem fo ma no. Obia ni wiase obetimi aka. Obia no ebinsi da obiara si no obetimi aka. Me Asantehene wa ba manim se sika wo de ma me. Asantehene wo ti sika dwa so obetimi aba na anim aka se jiwei na maka masema ebinsi da obia so entimi nya sa. Tinenya me ka hye awurade anyunyam. O se de o ka nyina no o ka de ahye awurade anyunyam. Se de be ya wo be se jamachi ama adwuma o de ahye msa na matimi ato aso ayi. Se de be o be gina chi de wona anim no wa edoso. Se o be gina chi aboa no amnatimi adwuma no. De me hwe ne enkoso anyunyam nyansa ne yokodro honhom. So de o hwa no nkoso nyansa yokodro honhom eno an wo pe efiri Nyankopon. Na ye nyinara yen kambom Ghana man Asantema yen kambom ne yen ma Ghana man nye ye ma ye. Me nyina kambom Ghana man Asantema yen nyina kambom ne enye na enye ye. Me fam de wo se me ye bia me ye nyame adaromenti. Otumfo se ne fam de o so ye bia obe Nyankopon adaromenti.
yɛne a yɛaka nso yɛnyinaa yɛka mmom ne yɛnso yɛnyɛ yɛfa ma biribia nyɛ yie ma yɛaka so obiara nka mbom na ɔmonyɛ ɔmɔfa mu adeɛ sɛde bɛyɛ ɛbɛboa ama biribiara yie to sɛ nyame nam da no aseɛ nananom ne pɛ ba yɛ nyinaa ɛnnɛ yɛto collection nnipa mehu yɛkyɛ bebree yɛ nyinaa yɛnam ha se tumfoɔ sɛ da mo nyinaa ase ɛsɛ yɛto collection nnipa bitwa mu ase bebree obi kɔ na ɔhu no akyɛ paa wɔn nyinaa epie nananom wɔn nyinaa sansan yɛn nyinaa kyerɛ dɔ papa ne nyinaa ɛkyerɛ ɔdɔ papa na mesrɛ mo mehyɛ mo bɔ sɛ medi no kura ma mo daa ɔtumfoɔ se wɔhyɛ mo bɔ sɛdeɛ wɔbɛdi akonnwa wɔsuayɛ wɔde nsuayɛ a wɔde waso ɛde amamu n'abokuma mefiti aseɛ ɛmfamfiri hɔ deɛ ɛnura yɛntimi anwie ne yɛde ɛtoa so yɛnhwɛ nsɛm a kɔtɔkɔhene ɛkaeɛ obi wɔ ha sɛbi yɛnhwɛ baabi yɛde no ɛfa yɛde no kɔsieyɛ kwan ɛfa so a yɛyi no firi de hyia mu sɛ yɛma no nyɛ no ho adehyesɛm na yɛtete no nananom asoɛ daeɛ ɛfo dwumadie bi a yɛkɛse a dabi ɔbaa bɛfa na wayɛ no yie nananom yi no firi adehyɛ mu sɛ yɛma wo ntena ha mɛyɛ wo ho tirimudɛ sɛm yɛde hyɛ ne saa ho nsɛm nyinaa na yɛhwɛ de akam bi a nopɛ yɛ sɛ yɛde ka wɔn na makɔdeɛ wɔ na mmerante ɔfa ase ɛde asi ama yɛ mamenti wo na afɛdu a mɛsa da wase bio na deɛ di kan no yɛnhwɛ adeɛ kuma bi wɔ ha yɛhwɛ a yɛmbusa sɛ Ashtown ne bɛnhyia deɛ nkebom nanso ɛyɛ den na saa berɛ de hyebranteɛ Barima Kwaku Dua na obiara nim saa anyɛ hwee nananom adehyeɛ nom deɛ na wɔn nim sɛ na afia kobi na Asantehene na ɛwɔ no afei nso yɛde ne kɔɔ hia ahemfie hɔ no wɔn ma na ɛti hia ahemfie ɛden a na ebinom nso nim sɛ na afia kobi na ne ba no na wante da Opemsuo wɔ nyineyɛ yɛndi kan mfiri saa bea hɔ no ɛsɛ sɛ bi kanteteɔ paa deɛ nananom na ɔmo ka sɛ wɔn mu si asɛm so a na ɔmo si asɛm so paa sɛ Ashtown ne manhyia ha yi a na sɛ bi Barima Kwaku Dua no wɔ mfie nan a yɛde ne kɔma a ne wɔfa ɛyɛ na ahia hene na obiara nte wɔn popie biara na afei nso yɛnkɔ ho ɛwɔ nteteyɛ ne mu mfie nan yɛde ne kɔma a ne wɔfa ɔhene ba mensa bo nso ano abɛdi hia hene mfie mmienu pɛpɛɛpɛ sɛ wɔn tete ɔno ano wɔfa ase na ɔno nso ɛnam deɛ nhyehyɛ a wɔne onua ana mɛka ne sɛ papa na akɔ amɛkyiri twie yɛ nti wɔn nyinaa ka bɔ mu nteteyɛ yɛ dan wɔ hene ha yɛde ne fa sei mpokoduru sɛ ɔno ane maame bɔ onim sɛ ne wɔfa ne papa nua ba wɔn nyinaa wɔfefa ne nsɛm sɛ akɔdi na edu hene a ɔyɛ sɛ hwɛ yɛ ɔso man hene hɔ ne nyinaa fa nteteyɛ mu ɛno maame bi frɛ no wɔ ka sɛ ɛyɛ a ɛnɛ yi so obi de ne nua ba bi kura ne bɛɛ kɔma ne nua bi wɔ akurase anaasɛ kumase nkwanti akora yɛhu ne sɛ bi wɔkɔte bɛyie bi abɛhyɛ n'ani ase anaasɛ wɔkɔhyɛ n'ani ɛyɛ a nanso kantete wɔ ne ani hɔ na ɔwɔ saa akora nu sɛ deɛ ne yaya ama na akɔyɛ no wohwɛ ɔhene a sɛ bi ɔmaame nuanom nko ano wɔfa wɔn mo nsɛm mpo ɔkɔ UPS ne UPS kura ɔkɔ nkra akɔsua adeɛ mpo saa berɛ ɔsɛ na onua na apoku ade ɔtɔ so mmienu tumfoɔ aba abɛdi adeɛ ka kyɛn sɛ ɔno ane nua ɛwɔ hɔ ɔpapa nua wɔ nti ɔbɛhwɛ no so na ɛsɛ nteteyɛ no nyinaa kɔyɛɛ sɛ maame nua na tete Asantehene so ne nyinaa mu ɛnɛ ne kɛseyɛ wapagya ne santeman ama na aduru sei yɛmbu sɛ ho sɛ deɛ na nananom hunu yɛ daeɛ bɛɛ na sikadwa bɛso otumfoɔ sɛ kwan mekyiri otumfoɔ ɔsɛ agyema mpɛmpɛ daeɛ bɛɛ na yɛbɛso no ɛma wohunu sɛ daabi be wɔfa ase Barima Kwaku Dua deɛ mɛtena firi adehyesɛm ho mɛtena firi ahemfie ho mede ne kɔ akɔma se yɛn tete no ɛyɛ dɛn na sukuu mpo koraa watimi asua deɛ sɛ meyere me ho no matimi akɔ prempɛ college asaabre yɛbɔ sukuu ni din ne ne ekura yɛbɔ sukuu ni din a obi epe bi akorɔ si ya ma wo nkɔ hɔ yɛbɛmo akɔ sɛ hwiyɛ so aden saa abre no
na kyerɛkyerɛfoɔ a wɔn ani yɛ den a wɔn tenetene nkwadaa bi ni prempe college ana na ebi wɔ hɔ nanso nananom wɔn ani kɔ akyirikyirikyirikyiri deɛ yɛn ehu no ɛna nananom yɛ de ehu no owie UPSC ɔtoa so mfie mmienu akyiri ekosua accountancy ɛwɔ Kilburn Polytechnic ɛno nso owie yɛ anso hɔ a ɔkɔ Osako University of North London ekosua human resource development and public administration ni nyinaa ansa no wɔ sɛ ba na kyire afi apema hankora de wɔtwe nkron no ni nyina da ohene didi mu a wɔde bae na yɛ ka we nyinaa ni akai na botre ɛna wobisa mrantie o sɛ general sɛ wɔno anko betia me anka menti ase sɛ ma bon masua de saa bre tete wɔna kane ayɛ sɛn unya adagye saa bre bobo waso bobo watena ho asua de no wisi ebɛkɔ ani nya asɛm kuma sɛ ɛbɛyɛ na bɛkɔ prempe college ne yɛsi daabi yɛ ma nkɔ na ne nyina wonim sɛ woyɛ dehye bi a yɛ tetewa ama daachi bi oba beboa mamu nyina da ama wiase nyina nya wo so mfa so ntia na afedua eno ohene ba ye kyiri kura oba afi apema han kono aduo wɔtwe nkono no ɛhɔ na obebie company a friend Transpomec no be first black African owned company na any Europeans no edili straight away o enye se medoman bi kura wo ma obi hyɛ mfimfina da ntemu bi a se wo hene pese wo ne Europeans na ye abrofo ni nyankita hudi a onu na ehyɛ mu adi nkomo no ono a oni abrofo ni di nkita ho na ho sesebe ohini sua ade akɔ akyiri yie pa ka public administration ni human resources a se de obetimi ni nipa di nkita ho fa dada setena mu osua ni nyina yɛ den ehunu ye na afredua financial services de ka ohina ye bi se fasa ho masua no ho ni ho nkita ho die ohina asem de ye di kan ka se ye nyanwie ye se be se aso a eni ehunu tetesem ana bi ni ho aso a te ye de de yan nanom aka bi ato na kotoko hene de aye ye ni nsem prekope afi apema han kono de okronkron de eni akiri se de edi kanka na ye hya ase enura no ye bekoso aboboso nkakra ye mpre ye ho nko ba bia ye nya adagye amani party ase ba bia wo hene na hyasie free ansa na echina nyame ya adom kra ye twa besi se eduru se na apokuare otumfo woni ho bie ma ejampanyin cha adwe boa ebobi pomamti na ese ye pede hye brante o se fata se bi na Asantehene yi no no na afredua medi besia na menua panyin di awuo atoa so ewo ho amaye yo di awuo mamenti o yo freedom dase fedua nananom enimde dubre bi a obo ade kasa kyere nananom enu nti no se nananom ka bibi a ya na enye se owa na wabo ontirim na wo ka bibie na yenhwe ne fedua anana wo ka asem bi se ball na nimbo pa na ebia kedo kwa academy baabi ananka unya yini ye pa sa bi kura anka wo tontran de ma Ghana na star ne de yebetimi awo star no nenso so anya ntete bi amfana amfamu a won se wamane e de afa baabi so enu nti no ebra eye nana prempe iso se de wo hwehwe no unyaye no na ekudu se ampa afede de mehwe no manya nti wo pese opon adwuma ana se wo pese opon awade a afede obetima pon na opon ye no na o trase na wo hihye se star na nya ba o se de ne fa ha ne de ne fa ha idi se de yiwura no wo ka no ni nyina na ye epo ono mo boye so mo hihye hu ba bia wo so mo de ne fa na se hwi na o mo de ne koye no na nye se ya to na twene ono kura nso no ye na adu hene no eye ohene behia hene no wo faase enu nti no na nye se wafom onfom nko ba bia so enti ni nua prekope enti onfom nko ba bia enu nti so wo hono ma na entete ekro na fidua na no na me hwe video bi
ɛyɛ ɔmo a ɔmo ne kɔtɔkɔhene wie ɛyɛ sɛ hwie ɔso no wɔsɛ ne classmate baako asɛ wɔkan ne sɛ wo sɛ yɛkɔ school yi ɛne ne bia hɛda hu bi saa na nka ne deɛ sɛ wokɔ na wowɔ first year anasɛ form 1 na wokɔto seniors no hɔ a yɛtumi soma wo kɔsa nsuo brɛ me kɔyɛ sei na baabi a ɔmo kɔsa nsuo no ɛne school wɔ no mu twe kakra na kɔtɔkɔhene ɛyɛ ne senior asoma no sɛ wɔnkɔsa nsuo mu akɔsa nsuo no baa na wagye nsuo no ɔhwie nsuo no agu fam ayɛ akyɛ sɛ wɔde twe waso ɛna ɔyɛhwie nsuo no to gu a kɔtɔkɔhene nka hwee na wasan akɔ no wasan akɔsa foforɔ aba na nso so first year o senior yɛbɔ ultimate ne yiyi ano kakra na nso no nka hwee ɛkyerɛ sɛ entity a yɛde ne fa mu ahyɛseɛ no ɛkyerɛ sɛ ewura no ankasa ama kyerɛ sɛ ne biribia da din ɔno nso maa no ho kwan sɛ ampa kyerɛ sɛ obɛdi mpanyimfoɔ ni so ɔmo nyinaa ne yɛakɔ school ne yɛkɔsua adeɛ woyɛ senior wosua adeɛ meso mesua adeɛ na makɔ sɛ nso a wɔahwie agu fam obi ɔkɔ ɔne ne bɛtie agyina nka wɔabɔ atwɛdeɛ ne nso daabi wotie deɛ ne classmate ne kan no a ɔmo sɛ ne biribia da fam bɔkɔɔ kyerɛ sɛ ahobraseɛ wɔ ne mu kyerɛ sɛ wohu sɛ wɔkasa tia obi ne kyerɛ sɛ ɔno nso maa no ho kwan sɛ entity a nananom yɛ sɛ ɔmo de ne fam no ɔno nso so bɛyɛ no abene ne ho yie nti ɛnyɛ nwanwa sɛ baabi ɛnɛ baabi a ɔwɔ yi ɔno nso maa no ho kwan sɛ ɔno nso bɛsua adeɛ paa ɛno nti mpanyinfoɔ bebree wɔ fie yɛwɔ mpanyinfoɔ wɔ fie ansa na yɛba bɛwo wɔ hene so ɔho nyina nananom na ɛyɛ nyankopɔn ɛna bere biara wɔ deɛ wɔyɛ sɛ abusua ɛda hɔ yi yɛwɔ mpanyinfoɔ bi koraa wɔ mfie bɛyɛ sɛ wɔ ha mfie 20 28 na nso ne yɛa no yɛawo abɔfra bi a kyɛ sɛ wonni ayi biara na nso so daakye sɛ wo ne ba bɛdi hene yɛawo na wie no na sɛ sɛ mpanyinfoɔ de ne fa entitie mu sɛde bɛyɛ na botaeɛ a enti ɔba awiase no ɛbɛba mu ɛno nti na nana prɛmpɛ ɛne kɔtɔkɔhene maame ɛyɛ hyehyɛeɛ sɛ ampa sɛ ɛde ne kɔtena ne wɔfa sɛ momfa ne mmerɛ me anaasɛ momfa ne nkɔ aha sɛ no ɔnkɔtena hɔnom ne nnamu anka ne maame kɔ hɔ da bi ɔkɔ hɔ kɔsra ne kɛbi kɔ anka ne wɔfa bɛka sɛ bi a wo maame aba o na nso so yɛamɔ so da sɛ wo maame aba ɛna ne maame nso anka sɛ mebɛyi sɛ ɔnyini paa o na mebɛyi ɔho te sɛ ɔno nso amɔ so da bikɔ ɔkɔyɛ saa na ɛma no akɔhu ne nkyi ahu sɛ bi a me maame kora ni sɛdeɛ na kɔtɔkɔhene ka no ɔnu sɛ ɛyɛ ne wɔfa ɛba no ɔno kɔ di n'akyi ɔno kɔ di n'akyi anasɛ n'akyiri ba mpo no no ɔmu nyinaa na ɛnyini bom ɔmu nyinaa te fie baako ɔmu yɛ biribia bom nti sɛ ne biribia no ne nso na adeɛ no nte saa ne namua ne nyinaa no ɛyɛ sɛ na yɛbene no anaasɛ yɛde ne ɛfa nteteɛ mu kɔpem sɛ botaeɛ a nti nyankopɔn de no baa wiase no ana na pɛmpɛ huiɛ no saa botaeɛ no bɛba mu ampa nso so aba mu sɛ baabi a na pɛmpɛ ɛwɔ biara no n'ani agye sɛ adeɛ a ɔhunu yɛ a ɔka ho asɛm no ɛnɛ aba mu a ɛnɛ asanteman Ghana man ewiase nyinaa ɛnya so mfasoɔ ɛhefa ɛnɛ ebi koraa no gu so a ɔmo bɔ punu sɛ kɔtɔkɔhene bɛba ɔmo nso kurom na ɔmo nso so ɛnya ne nkyɛn afutuo na ɔmo nso de akyekyere ɛyɛ ɔmo ekuro so nti fedua nananom nim de ɔmo hunu nanso nei to da mpanyimfo yɛ fie ɔmo ka biribi a nɛnɛ nkwaraa nso de panina ka no yɛmfa nto baabi bi a ne berɛ koraa na atwam anaasɛ bi a ɛte saa daabi nananom nim baabi a nananom ɔmo tena a ɔmo bɛhunu no ɔno ɔforo ɛyɛ onyina koraa kɔtena ne kurom koraa na ɔnya de sɛ ɔbɛhunu so nti to da ne abrɛ ho ase nananom pɛ sɛ ɔmo tete a yɛma yɛn ho kwan na ɔmo tete sɛ de bi a daakye no yɛn nso so yɛbɛtumi agyina yie na yɛn nso de abɛhwɛ abusua ɛne ekuro a yɛtim nti fidua busa ya saa na ɛteɛ kɔtɔkɔhene ɔbrɛ ne ho ase ɛfa ntete a nananom de maa no mu ɛnyɛ obiara na ɛne saa sɛ mdi kan kan yɛn ɛnɛ gold koraa no sɛ wokɔyi gold no na sɛ woamfa mfa gya mu a gold no ɛfa sɛ ɛnwie mu di so wode fa gya mu na awie mu di ɛno nti obiara no sɛ wode abusua mu sɛ woyɛ dehyeɛ nko adeɛ a daakye wotumi di akonnwa ɛma no yie wotumi di akonnwa deɛ na wɔsɔ nso anam otuo no wotutu no yie sɛ mpo koraa no yɛafoa nkɔtena obi nkyɛn sɛ bi a kɔ ne kɔsua bi firi hɔ na wote adehye busua mu koraa na wɔsɛ wotutu anam yie sɛ daakye bi a na wo soso no aduro so na wo soso yɛde abusua no ne kuro no nyina ba bɛhyɛ wo nsa nti fidua ɛdɛ sɛ kɔtɔkɔhene
ono ankasa ti ase no so ka ne nsani bi kire omu se 99 ho ba ne de nyina no yehunu ayi ni bitu aka bi na so na hyase ne de na ino ono ankasa aka bi kire yesu yesua nti yitie pa futu bre wom nse ye fa na abusua nyina so fa na yetime tutu anamo ne ye medase de wo medase manti ofase mamintie kakra mfiri wo na afi yemfa afrefo no bafedia yebeda na prempass de dikan na yada nananom soso a sebe kotoko hene tena won nkyɛn na wotete no soso ase na fedua onipa bia obenye ni potitiri bia bre bia no so hwɛ a ya na yeyi ni free baabi a wo no na yede na kotena baabi na de tie ne se ade ba ko a mepese nipa ti no hwɛ ne yeye se hwɛ ebra na prempe eye kotoko hene ne maame ba osesan ko eno ne kyerɛ sɛ eniye nananom no tete no na wani na nananom no kasasie eno nti sɛ yeye nsusu na nankasa abrɛ no so no akyea me ni maame nsusu nti asɛm eno wo ka sɛ ofa me na mede me ho mabrɛ me nkɔ a nkasa abrɛ no enke ne yekofa kotoko hene wen ni ne gyina entete aye kanu tete asetere no eno no se di yesi atete yen ama ye dia benyini ne de bebo ye bra se ye na nka maame no e ka se nko biem ena me na me de me ho ena makoma wade ena me bre na me huna ma na wo se me nko e ye wo ba ne me a enka ba mamako nanso ampa abrewa ba ye na ye ka kire no no wasemate ene wosan ko e ni na no na pempe de nani hwe e kire yi osan ba ye wose ofa di wo ya no wo ye wose afede de me pemensa aka intijai yen hwa de bi wo ho sense na ma hwe hu na kire mu se daachi bi o tikire ne ma be ye ne man o se ya ba be fa wo man no asan pege wo man ne bi ne mum saa bia ne ho ene ne bi fra na ebeba enu nenne enam so ama ye hunu de ye huni ye ka dia be wie se onipa bia wo baabi ne bia ye hyawden a enye wadwene se ebia ye hawo eye woda achimti ene bia de wakosi ho na de wo ka asem bi fa good ho ye hwe baabi a good wo ene ye hwe nkrofo a prehwe good ye nya good no a ofiti nya no be ye hyenhyen no ana da bi ye de ne ko fagem ye de na fa nuom ye wi a ya sa de ne ma sa be boro no so ye de ne fagem wi a ya toto ne wi ansa kora ne asa be hwe drogo no so no wa be hyeren afi ye hu se good ne da ho a ne nipa nyina epre akwa eno ene di ye hu ni se akyea me de te asase so eno nti de ye ka enyina ye se onipa bia no se wisi so ne yetete wa ma ho kwan ene ye ntetew enei na fo bia menim obi asabi ni niaba awoyem ena ma amene kra koye na wo fa no a wo tete no edu brebi nipa kai ma ne hu se bi bi se bi so wo nyene boja kane tete no na mama no ya no mu ade ama mo be hunu no mo de wo ni na na hwe ye woni ma bi so wa no mfa wa no nka eminti se nei ye tete wa na wa bro ho se ni atete ena enkomre nyina so no ekoma sebi na nanu ma de hye no binum ye hwe kwa ye fa so adi fa na ma apoku ka enka ye hwe ye fiem ade besi eye na nanu ma de hye fiem menhia ekwan be ne wa na so ya ma na hu da so ofri ha asekere ni sen ya ma ni hunu ya ebia man katirimu da beto no so enti ye de aseda ema nam won so ema akyea me ede baaye eni nenne ami hunu de ye hunu ena ye hwe ebra wo sha ase wo kosua de wanya bibia nsua se nipa ho ntete eno nti akyea me tia ase a he se wo tesen onim kwan obefa so wo no obekasa itina wo firi nyame so ena no woba nipa ho kita die na no obedi o man na no woba so o man no no nipa no wo mu no wo na no woba won so enti efiri na wo ye ede baaye ntitiye mu na wo sa ko suapon wo ko sua de ni wo anya bibia nso ansan sua se nipa ho so ade no wo sa ko sua ye enti
na yɛka ama yɛhunu sɛ ampa sɛ kɔtɔkɔhene ofiri nyame so ɛna ba nti yɛhwɛ na wo mu ne nteteɛ mu mpo na desua mu ɛne na brabɔ mu a na yɛhunu no sɛ ampa sɛ sɛdeɛ na ɛsɛ ɛna sɛsɛ ɛsɛ na afredua medase yo medase mrantie kofa se ma menko Facebook na me ready comment kakra ne ma afrefo no enso